Dwom aduonunum. Dawid nnwom. Ao Awurade, mema me kra so kyerɛ wo so, Ao me Nyankopɔn, na mede me ho meto. Ma m'anim ngu ase, na ma m'atamfo nso nni me so nkonim. Wɔn a wɔde wɔn ho to wo so no mu biara ani renwu da. Mmom, wɔn a wɔyɛ kɔntɔnkye no anim bɛgu ase. Kyerɛ me w'akwan, Ao Awurade, na menhunu w'atempɔn. Fa wo nokorɛ so kyerɛkyerɛ me, ɛfiri sɛ woyɛ Onyankopɔn, me Gyefoɔ, na m'ani da wo so daa nyinaa. Kae, Ao Awurade, wo mmɔborɔhunu ne wo dɔ kɛseɛ a ɛwɔ hɔ firi teteete no. Nkae me mmabunu berɛ mu bɔne ne m'atuateɛ akwan. Kae me sɛdeɛ w'adɔeɛ teɛ, Ao Awurade, ɛfiri sɛ woyɛ. Awurade yɛ na ɔtene, enti ɔkyerɛkyerɛ nnebɔneyɛfoɔ n'akwan. Wɔde ahobrɛasefoɔ fa ɔkwan pa so, na ɔkyerɛ wɔn n'apɛdeɛ. Awurade akwan nyinaa yɛ ɔdɔ ne nokorɛdie ma wɔn a wɔdi n'apam mu ahyɛdeɛ so. Ao Awurade, me bɔne so deɛ, nanso wo din enti fakyɛ me. Enti hwan ne onipa a ɔsuro Awurade? Ɔbɛkyerɛ no kwan a wabɔ ama no. Ɔbɛdi yie wɔ ne nkwanna mu, na n'asefoɔ afa asase no sɛ wɔn agyapadeɛ. Awurade da n'atirimsɛm adi kyerɛ wɔn a wɔsuro no, na ɔma wɔhunu n'apam. M'ani da Awurade so daa, ɛfiri sɛ ɔno nko ara na ɔbɛyi me nan afiri afidie mu. Dane w'ani hwɛ me na dom me, ɛfiri sɛ meyɛ ankonam na meyɛ mmɔbɔ. M'akoma mu dadwene adɔɔso. Yi me dadwene firi me so. Hwɛ me haw ne m'ahohiahia, na yi me bɔne nyinaa firi me so. Hwɛ sɛdeɛ m'atamfoɔ adɔɔso ne ɔtan kɛseɛ a wɔde taa me. Bɔ me nkwa ho ban na gye me. Ma m'anim ngu ase, ɛfiri sɛ me dwanekɔbea ne wo. Ma tenenee ne nokorɛ mmɔ me ho ban, ɛfiri sɛ m'ani da wo so. Gye Israel, Ao Onyankopɔn, firi wɔn haw nyinaa mu.